Asantehene una waso microphone ejira microphone animu kika nkwasi asem se we Freemason we Illuminati na Illuminati aboa ofui Asantehene na enya ni Freemason anu wasi Freemason no aboa no TWENE JONAS bacho okama wana masa suanyansa na wudimi o ka so da so yakara ho efiri una twam ebesi enna wuti America a okika nkwasi asem no ni hu obusuani bia nanimonyam ene ni peja ene ni nyansa ene yedi a wanya nyina no ebedu Asantehene. Kotokona kansam ohwe sem aguo abusia say de yenim se Freemason se na yade boni yenim se moja hwe guo ni pakum yense yade na se na kofo bi dadae abusiafo Asantehene Otumfuo se to ebio kunu se ni fisha bi onunum no ni nuanu Freemason fo se Otumfuo jo ni bi na nkofo keke ka se wo kan wampa ya fe de abeda dedwa obi ahun se Asantehene wo kan ho bi na wo maka sa to no mutu ensema wo kan ye and them the ones be at the bro. So I no first time about as you subscribe, you like you comment na wa share. Na do the net come out. But opi, krom ha de ote ha, na say we ba, na say wa hu sesi no enkon kan a mesro eyanim guase. Upie dwa ba say obi bedi watem. Na we de wo kwan hinie. We de ofi ayi be no afo no mu na eba o. But opi me anka jo so fi no wa mu na eba. O say watare hye no edimu wa hu sesi no ye kama. Ni nyina ye Mama Grace fashion. Or pam dia show e man nko a wo pam show so ye oba usha anase wanyi uya ketesi amsro bra mmasiriwa no so mo chefa e wo mu bi afi wa wie no ma me use di ahwene e kama pa e de begum na bibia etime e kama say atare no eno na e ma atare na aye fe na dan so chen atare bia be ba topi wa wie no unwie o say o de fascinator kauti e che na ya mo hye no eno ye fe fascinator na o sha ema wa huso no edan so kura na ye fe ajopi fana bese na screen so na ene Mama Uni Mama Grace ni komo ombe pam ade ma bia wo bia o me delivery ade ema abusa ajopi se sika hoode sika hoode pa unya kakra na unya baabi na ugbo oprebu bi ade tiratuma ebehia se obetena se na wanya baabi papa a ode wanyam kane nyina abefa ni nyina ya abranta me kanfo de ama wo wonu de nyinam kane an wo ye ne kama eche wo yare ni nyina obe ni nyina kama e de ama ama so asundue no etimi awie opeye ayafe so de ma so we de ma to sika mu ma to pa anwu da tuom ti bomo de aso be fre na ya ba be ofie no wo yare nyina kama e de ama afa so be ba jopi ewiase eye ba fia aweho na aba obusua bonyenye oto abese no afi otu won ma na ato ne si dada ko wan na be kasa ama wo wan na ba be de ama wo abrempon na be titiri ne ntiri na ba wan na ba be kasa wo yi na se ama yi ato yi wan na abufuo ba wo kasa ama akomato ye mu aba wan na esese nyoma ne de ama no ane the cultural MC ko fie free be ma ba obeba be sese ne kama oni nu ama ani ne maame no ogre ene oba tiatia maame yu omu nyina be ba ye be sese ne kama na fe enkwada ne so be so anyoma ne so no oma hwe na bibia etim aye kama se wo yekuna se wo yensi yi se o maame na ewu so papa na ewu so oba bi na ewu ofra the cultural MC o ha so bebo ama wayi ne so etim aye kaba enya no nko a ayefro ye wo omu a eye ayefro MC sa upio ya so MC we de na no asem no de pa aye se ama so a uni ma so a anu so de papa sa so pepe na di ejuma ofra ya do abe kama de ama abusa me ba chopi ne wiase onya se oya bema na abekosi nanim a bebo ne pim na se 442 bia be kama onya ya pepa so wa se go na be se go na me abo mo pia ya ka se team we de omu ni mpo na coach ni so ya de a doctor de na ebuache ono ne tini a ogina tenten wa wo obetene tira ma obema ne tini gina bra na bia be kama e ba chopi ma no so a de bia ada mma mema gumanum ase wa abontene sewo wu se mema miensa enan bi atwa ahia ne ye ka asema na ye ma ho asem ye ka we gewe nkuyi akatoa ba to bia mema ni gu anim ase omode ase obekọ doctor da megbacho obesa ya de bacho wo hepatitis B wo pressure wo de ya de mi ya da aye kodanda ade ato so bacho pi fre doctor da megbacho na obehwe asa ya de ne kama ede ama obusu ya tisi sem nim
yesu sɛ ne nyinaa no na ehunu sɛ ɛyɛ Freemason ɛyɛ adebɔne ne ehunu sɛ Freemason yɛ nipa kum na sɛ ne enim sɛ ɛtitu ne ani ntini ɛdɔn ne bi anaasɛ ɔmo de ɔmo akɔdɔm wɔn yama ɛnɛ mede saa nkɔmɔ wɔ ebi wɔ ne sɛ Asantehene Otumfuo sɛ ɛtɔ ebi ɛba abɔnten na nsa yɛ awɔ nkyɛn na nsa yɛ nkyɛn koraa ɛna ɔbaa sɛ wɔde ne ho bɛhyɛ ɛyɛ Freemason ekuo no mu no wɔnu ne ho da nhyɛ aduonu no wie na sɛ okeka akɔsi so a na kyerɛ sɛ ɔforo abɛnwa no nhyɛ aduonu no na kyerɛ sɛ ɔbɛforo abɛnwa no mu na ɔde ne ho kɔdɔm saa kuo no ɛna obi ɛde ne ewura kuo no ɛna ɔgya ɔgye kuo no tum na ne bisa sɛ ekuo bi wɔ ha na sɛ obi ɛwɔ kuo no mu a ɛyɛ nipa kum ana sɛ ɛyɛ ade a ehu esan sɛ abira me nisua no me boss abira wosua no nkɔfo bi ka to yɛ tirim sɛ odi ho kɔdɔm kuo bi a ɛyɛ nipa kum mo gya hwe guo nti ɛyɛ saa na uti di na yɛ huhuhu o te sɛ nipa so asi ba na obi aka mo ate sɛ ɔde ne ho akɔdɔm saa kuo yi a huhu ya na ɔyɛ mdo pram sɛ we de odi ewuo na ɛba no na sɛ nte saa sɛ ekuo no sɛ bi uyɛ dwadwantwie uyɛ ɔtwe mɛɛ uyɛ odwan a yɛfa ho ka kuo no ho wotaa di nkuruma a yɛfa ho ka ho esan sɛ ɔmo nneɛma bi ɔmo yɛ biara no ɔmo yɛ ne sum ase ɔmo pɛ sɛ ebepi abɔnten esan sɛ wɔn nneɛma no ɔmo yɛ no ɔmo susu sɛ ɔde ba abɔnten a ɛnyɛ obuo ɛnyɛ nmunyam hyɛ nhyɛ nkuran ɛfa makuo no ɛmakuo no nneɛma bi ɔmo yɛ biara no ɛbɛda adagya ɛne nti na ɔmo pɛ sɛ ɔmo de ekuo no nneɛma biara bɛba abɔnten nti na ɛfɛ sɛ Freemason ɔmo nneɛma no ɔmo hyɛ ne kokoa mu ɔmo fa ma abɔnten na ekuo no ɔmo apani dada akɔfi die ewuo kufuo sɛ ɔmo nte yɛ a papa no wɔka ho bi ɔno koraa de ɔba abɛto n'anim tuo sɛ ekuo no ɔka ho bi na wobɛnya sɛ wo panini ɛte sɛ ɔmo apani dada akɔfoɔ papa sɛ bi ebu sɛ bi enya adoga na ha obiara te ne din a na ɔpagya ne mu ɛde ama no san sɛ Ghana akonya kɛseɛ amapani akonya no papa yi bɛtena asopɔ yɛ nnwuma menka bebrebe esan sɛ me no nya wɔ Ghana ha yɛ nnwuma pa amapani dada akɔfi de wuo ama paaba wayɛ ɛde ama ɔman Ghana papa yi wɔka ho bi ɔno ankasa bɛto no mu tu afei nso media menhyɛ da hu ne mu matetete sɛ France mampani na wobɛnya sɛ ɔmampani ɛyɛ France mampani a Macron na ɔno nso ɛkasa akuo yi ho bi a ɛyɛ nmunyam hyɛ na yewura ɔte kɔkɔɔ so ɔhene ma ɔpia mama otu ɛyɛ sɛ wɔne wato ɔno mu tu Otumfuo aba bɛka kuo no mu a waka ho nsɛm de akyerɛ na ne nyinaa ne sɛ na yesusu sɛ sɛ ɔdo ho dwon sɛ kuo yi a na akɔyɛ sɛ woyɛ nipa bɔne ni adwembɔne wɔ tirim dabi sɛ nte saa abusuafoɔ ekuo no sɛ yɛ kupa ɛyɛ kuo a ɛtitu ne ani ntini amampanimfo a wɔn aka wɔn abom so wɔn boa nkorɔfoɔ wɔn ni bie fo wɔn borɔfoɔ no obi a sɛ bi ne ho akyere no no ɛyɛ kuo a wɔn ate a wɔn de boa saa nkorɔfoɔ kuo no ɛna kɔtɔkɔhene wɔ dwon saa kuo no na mepɛ sɛ minu mmienu ho ehwɛ bibi wɔ Google na Google ɛkyerɛ aseɛ sɛ Freemason sɛ nya ade bɔne na nkorɔfoɔ bi aka ato etima mmea hu sɛ saa Freemason wodwa ne Freemason anakyɛ sɛ osu nipa bɔne ni a wɔ kurom adeɛ ehu bi da yɛsɛ ɔmo asɛ yɛ koraa o ɔmo asɛ yɛ kora ama ma sɛ obi apia bɔnte bɛka so yɛ Freemason anakyɛ sɛ ɔno deɛ onipa bɔne ni oyɛ wudi ni kyɛ sɛ wada no hu yɛ mogya ɛmpare tiri mu da na Freemason a member of major fraternal organization called Free and Accepted Masons or Ancient Free and Accepted Masons that has certain secret rituals. Play the first one. Abusua me pese ewura mu di pipa. Producers say mo bie bia mo fama me. Mo bie nso okay media na abie. O say Freemason organizations that trace their origins to the local guilds of stonemasons that from the end of the 14th century regulated the qualifications of stonemasons and their interaction with authorities and clients. Abusia ye omu nchemu bebrebe producers me pacho de mu nso ma bie no mo fama me na me fa eno so enka ho producer fa bra saba mu anya hwe o say a member of an international order established for mutual help and fellowship which holds
elaborate secret ceremonies. Wait kyerɛ sɛ nsɛm a medi kan bɔ ne tɔfo nyinaa no ɛno ana borɔfo kasa mu no yɛyi di akyerɛ wo ɛkyerɛ wo sɛ ɔmo nneɛma a ɔmo yɛ ɛne ɔmo nneɛma biara a ɔmo yɛ biara no ɔmo yɛ ne sum ase sɛbi kwasia yɛmfa ne nka saa kuo wie ho ogyimifoɔ yɛmfa ne nka ho woyɛ obi a wodi nkuruma wano ɔtoro a yɛmfa wo nka saa kuo no ho yɛde akuku dam anyansafoɔ madwemma ɛna de ɛyɛ saa kuo no ɔmo de aboaboa wɔn ho ɔmo de boaboa wɔn ho ɛsiane sɛ obi ho kyerɛ no a ɔmo nso ɛka wɔn adwene bom nansi akora ihukuo bi te sɛ executive club a ɔmo nso wɔ nkran a yɛwura despite mo ofori sapɔn mo samosa akufoɔ mo akuku dam ɔmo nyinaa ka ho bi ɔmo a ɔmo nyinaa ba abɔnten bɛka sɛ ɛnyɛ kubɔne ampa ɛnyɛ kubɔne na ɛbaa ne sɛ na yɛn nyinaa yɛtena abɔnten na nkɔfoɔ bi nsɛm a ɔmo aka ato etim dadaada saa nkɔfoɔ de ewu sɛ Asantehene ɛyɛ Freemason na ɔka sɛ obi yɛ Freemason a ɛkyɛ sɛ ɔno deɛ onipa bɔne ni abusua na me mo hu sɛ ewiase sɛ ɛwɔ nti nneɛma bi ase a yɛnka ne saa kɛkɛ Freemason nyɛ ade bɔne sɛ Freemason akuku dam anyansafoɔ akukodurufoɔ wɔn a wɔyɛ madwemma wɔn dwene ɔman ho ɛna ɛyɛ saa kuo wɔn yɛ de boa wɔn ho afei so wɔn a ɛni bi na ɛbaa ne sɛ abusua deɛ ti a meka saa awa bebrebe a mekyerɛkyerɛ saa nneɛma wei nyinaa ne sɛ Otumfuo sɛ etu ayɛ bio Asantehene yɛwura ɔte kɔkɔɔ so sɛ etu nya meka sɛ ɔhene ma ɔpia wura ebom mu asɛm a meto so anam asɔre wura obi nya saa bi anko be bi wɔ se Freemason wɔde ne ho bɛdwɔn yɛ onu ne ho da aboa no na ofi sɛ sɛ Freemason yɛ ade bɔne a anka sɛ bi yɛwura anasa nke mmoa no anipa ni mu a anka yɛwura ankonyi ne ho firim dadaada konyi ne ho firim lupa bɔnyu bi wɔse sika wo yi wokɔto so da bɔɔla so afa ne do afi no ɔyɛ ɔhene ɔyɛ ɔhene o sika ɔyɛ ɔhene sɛ ɔmo no ɔmo ko na sikafoɔ ne adefoɔ ne adwa ne sɛ ko yi asɛbɔ ma fi sɛ sika kankan ni sika kankan wɔ mu kankan wɔ mu ɛsɛ nyame na pɛ wo deɛ na gye obi sika kankan ho sɛ nyame na gye wo deɛ ɛnyɛ obi sika kankan ho na sika no kankan ni ɛnna ne mpɛ sɛ mka kyerɛ sɛ Asantehene asɛm a ɔka yɛ no ɔso ɔnu ne ho da sɛ ɔde ne ho bɛdwɔn Freemason abusafo yi yɛnkɔ ti kakramba. After the 25 years period is that I have no regrets on being a Freemason, experiencing what it unfolds, and in fact what it means to be called a Freemason. Abrante bi wɔ America, ɔyɛ Ghana ni. Ɔyɛ abrante bi a ɛkame ɛsɛ ɔde n'ani abɔ ne ho Asantehene. TWENE JONAS maame ka nkyerɛw, mana no mɔdaroma. Menim TWENE JONAS abusuam. Ana menim ne maame ne ne papa. Ba TWENE JONAS efiri una twam ebesi enne a wuti America a okeka nkwasi asem no. Me hu obusuani bi a n'anim onyam ene ni mpagya ene ni nyansa ene yedi a wanya nyina no ebedu Asantehene. Sɛ wote America na ofiri sɛ wonya kakra di wasomdwo wa fatena ho penifo sa bo bia didi ko bebia na so medwo no bebia wote nsa ko wasomunyu wa anka wugimie penifo mo fa ene se de misi ema so ba no de ntia me ma so ba no ano odin wugimie se dwan ko amudwan ani hunu nzuo sanka bebia wote en ko wasomunyu wa aka TWENE JONAS anka on metra Ghana dadaada Asantehene na nya ne Freemason ana wasi Freemason no aboa no TWENE JONAS ba to okama wana wakama Asantehene enye wafe no wabusuam efiri wabusua pani so ewurawura mu a ma no papa o nananom menim de se bi wa ye che Asantehene na se obetimi ayi abedu Asantehene na be pofo ko onu am abedu Asantehene hwɛ sɛ wɔyɛ wani so wusu anyansa yɛi yɛbɛka kyerɛ mo wusu anyansa san sɛ yɛmu bi na obuo ne ani di ade ma yɛ panimfo nti na eduru mmerɛ bi a na yɛatete nneɛma so de ama wo nyɛ sɛ wɔn a yɛakyɛ obi o
America wana wote no so I want so mu ade a na woni nyansa che mai America mampani ofi won ga fese Joe Biden won woni nyansa che no woni ma nyansa che Joe Biden amampani fo obesen ko woni nyansa che won onu Joe Biden gra no mi so na meka kwa na wetin meka se woka hu bi se ko wo mu bi na amach mo yu wa nu so se nwa wanu so se akwada foforo masa si nyansa na wudimi o ka so da so ya akwara ho won we ya e ba pre de ba pa ba so ba ware ni pa na nanta bobra obi an for serious how ka se wanya vie se to se wunyini ana aka so da so abotofra TWENE JONAS se bi nye wa fe ne Asantehene ma me kan kire Freemason nyo papa dia enyo ma me dia no mu bi akwa intimity se ko because da makra mo mata so o mu ni kapre se bi sempu atokro da ko mu ni bi no ba gina be di Asantehene atem na we kwa mo se TWENE JONAS uni mi nyansa America wona akota na se brofo pa de e ho de o mu wi ni papa TWENE JONAS o ho akota we su ya hwe uni mi nyansa phone a oguta nkwa uni so mfa so fa phone ko Google bo Freemason nchase the meaning of Freemason ni eche wase unti ya madika akinkan ko ti ne kotie na sambra besi bedwa maduro maza eni de no ogbo wo de manpanfo ti ne mpanfo kasa bi ayo mo kache nti na ja ama yenti metra kasa fo ni so e metoto bi mane o anya so obi suro o se bi unya be man chi obi a mpanfo se bi odwan pe no de fufuo bo Asantehene de ope no de fufuo bo se bi unti medina o medidi Asantehene atem abra wo nya ohwe wona pe no so e ojoni Freemason fi shebi onunum ne 25 years o ka se de ajimi fo na eti se ko no ka se de se bi dwedwentwe fo na eti se ko ti se wo TWENE JONAS on ana obi nka jo se dwedwentwe ngwazi azam na asori ana ati social media se yanka se bi zasukoko wo bi anum anso eja ti fufu eja eti fufu isan se ade fufu bia ni nkunimdie but we de eya traso eya broso enkosi da be na TWENE JONAS yanka cho se wo jimi na hwanyansa maza se unya hu se de wo ye na ejimidie a ene ye ka cho wo Poku TV so pani sem tumedie so se hwanyansa abusafo ye hwe kwasase ma TWENE JONAS wo keka ye Otumfuo se tutu wafunu se de yahuto na waso microphone mu ejira microphone animu kika nkwasi asem se o join Illuminati na Illuminati aboa ofui ka koma tachiman Asantefo tonfo su ho Illuminati boa hwan daje se ya wo se ye hwe wo bi papa insa bi papa bi afi ho o se ma wo ka no se ye dugu nsani ani o ha mu titemu ba akopɛ ena enyansane wo o ha mu titemu adu okonkon no enyina ye bi atem jimie e so on tra de pa daje enne fiase sisa wa adwen na wan hwe ya obeye kikiri na da fidie yi nsa na da fidie yi nsa ona go say yes from to other Jonas TWENE JONAS from enti wada now to America now didi I got more money you got more money one day you come down abobia no wusuru an takra emafo what I say abobia no wusuru an takra emafo atijide wo perimoja do de so fra ma no eso bi be ka twa wo say wo hwe obobo pa $500 mi yakun TWENE JONAS we ya hontete hu e hontete hu but the first say to iribi ni wantu a tu yiraba yiraba we ya futu amede ma so nyansa na so nyansa obi an kwabusha ai Poku TV mi ni ko fi afiye channel so be subscribe be like be comment na wa share dumadie no yenya wieye penisem dumadie dani de nyina de beto fom e wa hensem de beto fom e wo penini de beto fom o tumdie nyina no ni ma waso eni woni esi won me ba be so mo Poku TV.